And finally, Mustapha ebusianfo abekasa. Guy na just say yawada nwumre no. Opia bontini ukumasi ye video ebe di ye wura tem. Na de chinye no AI Asante Intelligence epeken app na se ensake kan no. Ema ni ndua nyina asesa ye na an Mustapha no. Ebusiane wofa abekasa. Na no fa chire mu a crash no waju ha o da. Hey, wofa. Be wa nchire mu no a chire waju amame. Ewo comment section. Aha Penyah Block Media. Mess was say need you. Obe like if you do not have a subscribe button, so back the notification and latest updates. Now better wa join the mama. Ewo comment section. Best was so no wa share for so any be ahwe. Enti ye dey Asantehene do tie ne ekwa wi ye wada no. On say amane baba ye say ade san mo obi ampi ewo kuma especially oba ntema ne kro from ni amakomu ntema no mo dia. Obi a ampi abontene. But another brand you say brand to bi a video APA TikTok. I friend Mustapha. I say na Mustapha. Eni abere ye mran to asma is na all there abrafo no emu kan se okasema no kotia yewura me no musimu ya Otumfuo ma pie me nante ba bia mo na majimi chimi na mba kwa de la me nante street ni e media enye obi pia dia mo na mo betena mo Otumfuo chimifo we hunahunam ade abrafo ne mera. I'm ready Otumfuo chimifo no a man from Oshim Curve no so ha a man from Curve so there. And he wasn't so smart. All kasa is the person who said the word do o wa kodro ntino o sa tire na chiri kwai na ade chen na ebusia AI Asante Intelligence AI locate no fast connection and yes a Bluetooth no connect here and a pair kama and then omuko do anu we na no didi Otumfuo atem no Asante ma wo da dwen onu ni akọ na didi Otumfuo atem no ena makwajire no makwache no onu ni ko do anu no na ebusia ensa ekekan no ade ase ensa kan ma jimi ni free ni pedua mu an ni pedua nyina asachira ye onya foforo ye onya adwen mu foforo ye onya ni pedua animu mu foforo ko osachira ni pedua nyina esesan ye na ensachira ne ba ye no ene ono akasa kan nu se osre yewura ye mfa nche na eye bibi na wura no sebi osi onyame ankasa ka je se woni yewura atem Mini di Penyah bi atembu Nyankopon ena o ma me ko Nyankopon be ena ode me asa ode me kan san se mini nyina isira mo fanche me ka sa se Otumfuo acha already ni ye no ti be fra no munya de Otumfuo ya uti be no acha mola ye kan ye o ye dai kasa de ya o ye kasa na wa de ne se na o kasa no abobla se na o kasa no anu de kasa ye what I say? Oh, nyame. Hey, oblemu nyame ka say wan keka dance nsem no ene mo no be keka ye. Na eba ina se media nso de abe da dwada abusia ni wofa abekire sem de si ye. No wa kirem se o ewo mu de do pasen de entwa yi ba bombo e do mansusu na Mustapha kra no sebe. O wa adwini mu how he o yare Mustapha yale papo ne kwa o yale. Eja pache o ye. Nyankopon adawro ma me ho ye na so ye. Nyame na dum pache na wodi ni sei. Me dey the Sonny Ali. Me a fish expert. Ewo Otumfuo Asantehene. Fish expert. Yeah.
Antina me ba ma hu say we na wo ye no ha no. E dey fish yi ni bia na ye. Ampacho a fish pond tanks de na me yom na me ye catfish. Ewo nti tank ba ko bi afa catfish na 60 pieces. Wow. Into we na 1 2 3 4 5 6 8 6. I had no who 6, but I had the account 7 8. Wow. Ntiana. Skawum. Pacho and skawum. Pacho and skawum pa. Wo de no what te omo de ma ye na se wo ton angasa. Metete wo ma me ton ma edwomfo ma no na me ton bi so ma institution for no. Wow, we de penyifo ka se mi se ofin hu so no ane de no ane nam. Yenya bo ha ni e no betwetwe nkomu yi. Message se for number to de bia no bi so hia fish ni bia wafrew. Okay. Pacho me di Sonny Ali. My number is 05549501555. Pacho yen hwed this side so. Wo fa se ne abrante na odidi Otumfuo atem. Me Pacho and me wo fa se no. Pacho ni di pad se. Pacho ni di Mustapha. Enwa ni di. Pacho Mustapha Waladu sana wode ba wo eyino suntie no na yesu Waladu. Ti ne di pa no wankasa. Pacho me wo fa se pa ankasa no nti no wo fa na me. Yeah. Sisi ano wo hefa. Sese Pacho Komfanoche Hospital emergency. Ho na se se woda. Emergency. Pacho ane. Ade omo born pa. Pacho nanimu nyina sei nanimu nyina just omo bono papa nyagro mo bono pa no ayeti ye nyina bepemo saa be nyina ye fie ha no mo bia ni hono ma watimi adakora se ni asumdue kora sisi asem no haye pa asem no haye me ba yen hwed this side abantie Mustapha ifie ha no te ankasa me Pacho ye fie ha no ma na ye tete no na okoye adwuma wo eyi nkokọ side nti obaye no mefa nse beye afimuni eno ye de ne kotena asufu a nti asufu na okwakotenai nti wokotena asufu no na nokreni no wo yade mental kakra na mental no ye so ano akasa ye mema ne nduro no mefa so almost about beye 3 years nti wo de aduro so nti ye de ne ko asufu hospital government hospital and police force a super police station and so ya de na alcohol no nti mo kra ya adanse di for emaye nti wo da duro so antem ha no mo kra sei the environment ya obi anim se ne mental no o problem kakra e wo ho nti wo ho no ma no obobom panifo bi di wo ha no obobom panifo bi di and o de akeka saa na afi di hu ya ne se wa o de call social media the social media ni yetu ho na mo ma ye man pe nkrofo kwakofa no emye de ne betena ase ka ehun nsem nyina ya ka so still na ne ehun se ekoso nti nura chi kra ye senke ye kwakokere no nanka ya gini mobile phones e de agu edem ena chese ye ko ya nkwa nkoto na ehun se na de chi wo se yes ha djumadi no e wo to aso a enura ya boro na ebi nko ye wu a ye de na kwakoto hospital yi we ba ne bro ne side waka asim wa ha emu dokakra then hwed this side wonye sure se wonim se eye dia media fo ba mo so ne mabetwe nkomo na waheda de yare eto no so Debbie a sofa hospital government hospital edi adanse a sofa police station edi ho adanse nye ntro na ye de to no so se wo yare fontin e kan tam se wo ye yale fo environment he nyina de no ba se me tie bia ne de menya ne som mo chi no obohyen wo koyi sika obi o yare no tumi koyi sika well ne yade na particular na on and off e wo ho betimi ni tin komo kakra but e wo ho no ma enye nti skadi e se bia otimi koyi ana bi obi frɛ na obetimi aba ne de ende obetimi ayesa e wo ho e normal aba e wo ho no ma enye oyale bibi wo ha kire se wo yare betimi ma ye more convince say Ghana for be more convince it's true say oba no yare ampa ane e wo ha na se nkrata na wo hospital hospital ebedi adanse a sofa government hospital bedi adanse doctor say wo di no say nkrata bi wo fie anase bibia ni fie sa mpacho
Well, I know the hospital, I didn't cross a hospital card, no money. E wo fie, e wo hase. But no more than no, I want no more than a side into more than also than in China hospital. So di na hospital. But you am say I want a honum. Person ka yehu nanka ahwefo hu say it's true say bia wo yare because enye bosire mu ka say de wo kan. Me pacho when the just say open evidence pa nkasa wokọ Asufa hospital kra na waya ama e honum kra na ye de no to aduro so. Asufa government hospital and at the etosu bi nso so Asufa police station for so aware and Asufa kurumu okra na majority o mo ka tipa cars na o mo won environment no kra they know omunim say oye or mental problem Wo yare mfie do say facho mental ne de memeche mental no o sha ase say yi tu ho anamo ne de almost about 5 years 5 years me facho ane 5 years Mpacho ane ena ese kakra wo hono ma na yaye na akoto wo ha ye na akoto wo ha ni yaye na akoto na nse na tese sa aka no ho ne ye sa de ne komode ko bo na pane de na to aduru so wo Asufa government hospital into 2 weeks so 2 weeks bia wo say okona ye ma na aduru no ha ebi wono ma ye ma na aduru so onom aduru no Wama na dro se wo yare na wonom na no obehili no onnom wonom nti wo wonom ayitimi kwa kope na yinya no e wonom anadwo be ye 12 1 no aba ba beda ibi wonom anopa ne ya twene ne ye de na ba yifi ya hanom ne ya ma na duro no aye wo ha no se ji sa na eko yen hwed this side asema ka ne mo yen hwed this side wo ha ebrebe na mo hu se sebi wodidi Ghana fo mpanyfo atem o social media TikTok social media de ne de o se asie se o kasa etia mpanifo no mimi mom ne de memete ye no nse me ye Facebook adwuma ya me kokọ ha me kwa memete ye ne de almost about 2 months and a half ni 2.5 months ni na mete ye so ye friend no ye de ne ma police for kwchere no so for police for kwchere no me na me ka kire o ya ye sa akra be ye 3 times e wa Asufa police station ni ntwantro nti omo ya awe na Asufa hospital so ya awe environment he nyina omo ya awe si ye kire no we kura se kura no na ehase se me fan se Tuesday no kura ye se ye be kire no ye be kire no ye fi ye kire no ne ye de na ba mo kire no na mo na ban fa mo na bochi de ye ma parliament for we kire no zongo for parliament wa mema no wo mo kire no de ne be fie me ye dwale no me ye ma na dwane di ema na aduro. Wow. Ya kura ye te se omo bono no ye hu se omunnim ena media isu de ye hwe ne yonkofo bi omo kasa kasa ebre na abodamo bebi adwen nya pa o because obo tumi di atempa adwen se akofiri ho aba no bebre na adwen se da nye wo ye hwe this side kakra wo kasa yim kakra na mo hu sa no eja mani nsa wo ntempa no senka mo jefo no ane tire che wo ne nsem sa phone no the one problem ne say adwen ne nya nti no ibi wono mo kodi ba bi ne ye pa na eno so ne ye frɛ ne ye hu tisi ye ji phone no na say bi a wote akense kura ko wo ba bi a ye hu no anything na ma phone no ne ma ye ma ne ma ikura no eno nko an na yi problem but ye kasa che na wo so wate na Otumfuo kura ne san panifo no omo wo mu din Onwa boy na Mustapha ne so omo wo mu ba woni so obo mu din so de me pa cho me share na yi bi ne de me hu se wo bo mu din dinatem ka me show videos is here so odi ewura atem me pa cho na mete sa but ye frɛ no e kasa kire no o se wonwa kasa no ontimi ne di afa Otumfuo atem nti e ma e ba sa so na e haye e ho no ne ye hu se mental no enkoyie eja mebo omo che no hefa boyi mu nchiri mu omo bo ne sa wo die mu no te ne sesei kwa mo so ne bo no you omo bo no ne de me ka se me hunu se ahafo ne bo na we mu ne bo no de a ende no kureni na me di ntro ende ma hunu me ye suma ye nkwala no ene omo ko ho nto omo ko ho no no omo se owo ho no na nurse ni ba ko ka se omo de omo ntimi omo fa ne nkochi na omo fa no ede ne koji
nti na kyerɛ sɛ asɛm no de yiyi hu no yɛ nti mo duro na ne body no hwɛ he fa na bro so akeka na nim he fa sa kyerɛkyerɛ tɔkye sɛ wɔbɔ nkrɔfo no particular ne de ɔmobɔ no paa yɛ koraa sɛ yɛnyi ne koraa sɛ anhwɛ koraa obi nya nkwa yɛnyi ni so obi nya nkwa because ɔma bɔ n'anim nyinaa ne ti nyinaa ɔma ama ne kyɛ sɛ ne ti nyinaa ne ti nkoa na ɔbɔbɔ nti doctor for no koraa kyerɛ sɛ mogya agyina ne tirim a sese yɛ koraa sei yɛsɔre anɔpɛ yɛ kakra koraa yɛbɛdi nyinaa ɛne yɛde kɔ hospital ba wonim sɛ wo deserve nso sɛ wɔsɛ yɛbɔ no agya wankasa ti well deserve no deɛ me deɛ na nka wɔ ma aha me mmom deɛ nka to me ne deɛ deserve sɛ ɔmobɔ no ne deɛ ɛhɔ no na nka wɔ sɛ nka ɔmo hwehwɛ mu yɛhunu sɛ ɔwɔ mental problem agya mesra ɛhɔ no deɛ ɔyie kyɛ sɛ ɛwɔ mu saa sɛ kɔ sɛ ɔmobɔ no kakra na ɔmo yɛ no yi but ɛburo no kɔ deep adwene no nyɛ brother no me offers no na adwene no aka ɛno nko a ɛhɔ nom no na ma ɛburo no ɛha yɛ kakra na nyɛ sɛ bi a ɛkwa apa so no sɛ wo kyerɛ mu no sɛ bi ɔmobɔ no wie no madwen kyerɛ no ɔmo saa ma ne ba media na so asan bɛka sɛ ɔno no se ɛbronsam de bɛhyɛ ne mu ama sɛ bi celebrities bebree koraa ka sɛ wei deɛ first time a ɛyɛ innocent sɛ bronsam yɛde asɛm hyɛ bronsam no because of sɛ owie no ɔno akeka sɛ ɛyɛ bronsam na hyɛ no sɛ onyɛ saa adeɛ no nti no sɛdeɛ wo ka sɛ wabɔ dam ne nsɛm a ɔka no media no so no ɛbɛyɛ den so bi bɛhunu sɛ sɛbi na adwene nyɛ nti nhwɛmu baabiam na nka pɛ sɛ nka ɔmo yɛ ansa ne aba wɔbɔ no ɛhɔ mente hɔ no ase kakra aha nhwehwɛmu a na nka wɔ sɛ nka ɔmo yɛ ne sɛ wode sɛ wohwɛ n'asɛm no a ɔɔka no a wɔka wɔ media social media hɔ no a wohu sɛ ɛnsisi so wohu sɛ wɔka asɛm no a asɛm no ɔka no direct bi a kyɛ sɛ asɛm no ɔntumi mfa mfiri baabi ɛnde no correct na asaseɛ ɛnyɛ ne na awieɛ no soso no ɛhɔ no soso no ɛnyɛ da bibi hu ne sɛ comment na ɔde kasa o agya yɛ media no ni so comment na aso wi de kasa nti saa na wɔsɔ kasa well sɛ comment no ebi obi comment sɛ bi a asimasi ai sei a no wagina saa comment nso na ɔde akasa owi na wagyan pɔkɔ different comment ana na ɔde kasa yeah de wɔkasa ne deɛ ɛhɔ no me challenge na mental ne deɛ ɛwɔ hɔ nom a yɛyɛ ha nom koraa no yɛ etru baabi koraa na yɛntimi nso ano wɔ ha yɛ saa yɛntimi na bɛyɛ metuma aka sɛ mɛkoraa sɛ megyina ha nom sei efi sɛ meyɛ m'adwuma wɔ fie ha nom sei 3 months koraa yɛntimi na adekyeɛ sei ɛno no ɛne adeɛ a me sɛ bɛhayɛ ɛwɔ fie anom nti ama yɛntimi na de bia kyɛ sɛ yɛte n'asɛm a wɔha wei no mu wɔha mpanimfoɔ wei wɔha wei no mu ɔkɔ asɔre dɛm mosque ano wɔbisa limamfoɔ no questions bi a ɛmfata agya nhwɛ de side wo a wogya betuma kasa kyia yiwa betuma kasa tia yiwa me patcho dabi ebi nsi da sɛ mɛkasa etia yewura ɔte kɔkɔɔ so nana Otumfuo ebi nsi da yɛbusua koraa yɛhunu bi da ɛnyɛ sɛbio mewɔ paase yadeɛ ya nyɛ sɛbio mewɔ paase yadeɛ ya ti yɛsrɛ nana ohun yɛmɔbɔ na ɔmfa nkyɛyɛ ɛsrɛ Ghana man panifoɔ ohun yɛmɔbɔ na ɔmfa nkyɛyɛ na yɛ yadeɛ ɛna ama yɛabɛwie sɛ nti esi sɛ ne phone na ade no ma disconnect social media na system na da so exist sɛ ne deɛ ne phone so no yɛnim baabi a ɛwɔ sɛ according to ayi no kyerɛ sɛ phone no ɛni ne nsɛm nti yɛm sɛ ɔma a ɔmo nsa ka no yɛm sɛ ɔmo agye phone so okay agya me deɛ wɔ fast deɛ no yi ɛdam sɛm no to nkyɛn ɛnyɛ ɔno nkwa wakasa tia no mpanyinfo a wɔn man nim na wakasa tia mo I can show you all the videos on the page a wakasa etia Ghana phone mpanyinfo edi atem sɛ aboa ne kwase akasa anyhow said deɛ ɔpɛ agya asɛm na obɛka akyerɛ mo ɔmo hwɛw Ghana phone mpanyinfo mpakyɛw asɛm a mɛka akyerɛ Ghana mpanyinfo nyinaa
ye nana Asantehene Otumfuo sɛ ɔnho yɛ mmɔbɔ na ɔmfa nkyɛ mene mabusuafoɔ nyinaa na ɛnyɛ yɛ dɛ yɛntimi ɛnna mpo yɛntimi ɛnna yɛdwene asɛm no ho saa ɛha yɛ yɛntimi ɛnna koraa kyɛ sɛ adwendwene gyina yɛ so saa nti yɛsrɛ wɔ mo ɔmuhu yɛ mmɔbɔ na ɔmfa nkyɛ mene mabusuafoɔ nyinaa. Ati. Yes, yeah, that's only at Chinkum. Yo, Miss Medasi pa say Mosumo Mwetie me. Medamase. Obiabe ome François Babe di Jakakra. Why? Yo, no so be so wakuma bra. Obiabe. Why? What I say? As one of a candy. Where's a first no? TikTok or drop a video no. Comment section. And now you move the whole ultimate reply month for cannot be quite room. And this is the first time. Why yet this kind of video on many occasions uploaded to TikTok? It is of a say. Mustapha you how they are. Yeah, baby was a chance there be no of air damage control na only careful. Mustapha papa a obey damage control say Mustapha na o problem our na dream. Chirema o dream yare no. Nyankopon betria oka. Because on cannot create. There's one thing now on me ja e wo Ghana fo ho. Abra o mode hye di nkwase asem aye so mutimi gina so momuta brante no ana akora no jimisem no ye no e pe bibi akova no ade se na anu yi akora ye won scan kun no onua ba no nko a na timi be gina ho kan no kore e se onua ba ma no se no ye. You see obi atimi atwe phone esi wo e di won ne kese atem atimi ahunya sa to bundle and was a bundle near recharging. Say at the phone, hidden I a video 3 times. What pan on any wolf you and do at a more. One boy soon with you. At a better social media do open swat I reply a month for comment session. I be don't say and can say if I said I dream mechanical. Let me tell you gospel truth. Would you say enough? And I make quabamity because you don't could do double ra and I want to see the attempt. Abramit no far can make my family with Diana. Some they come kama wukura bia mabusuan for cry omu hu mefunu ke bukura ke ahye. This nonsense must stop. Obi jimi a ye manu se wa jimi do oyo this year ebe ye wo ya baba me damage control say na na adwemu kan ndi yesa ko mo hwe Mustapha na o deserve senke ye bunu kuno na manfo de asua de ko jimi ni dawson do Trini Jonas ne Kevin Taylor na mo tia bruchi na mo jimi na mo so no wo gidi se mo Ghana ko betima yesa ankwase asemi na mo be kopesa no ma we say. What I say? No fast way damage control. And now I'm going to say, Cherewa Jemani, comment section. I Penyah Media.